Numere timiensa. Na yenom ne Aaron ne Mose musua. Da Awurade ne Mose kasa Sinai beposo no. Na yenom ne Aaron madin. Abakan ne Nadab ne Abihu. Eliasa ne Itama. Yenom ne Aaron ma. Asofo a wasra won wo a wode hye won sase wonni asofo no din. Na Nadab ne Abihu wu Awurade anim. Sa wode oja fufuro bi ko Awurade anim Sinai sreso no. Na wanyama. Na Eliasa ne Itama di asofo won agya Aaron anim. Na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ, fa Lewi abusuako no bra na fa won begina asofo Aaron anim. Na won som no. Na wonyo ono ne asafo no nyina adwuma ma won. Ehia ntomadan no anim. Tenabia no ho som mu. Na won hwɛ ehia ntomadan no mu no ma nyina so. Nyo Israel nyuma ma won. Tenabia ho som mu. Na fa Lewifo no ma Aaron ne ne ma no. Wode won ama no kora afri Israel fu mu. Na Aaron ne ne ma no die. Yi won si ho na won kora won asofo die no mu. Na oho biara otwepini ho no onku no. Na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ, na me die hwɛ ma fa Lewifo no afri Israelfo mu asi Israelfo mu makan a opue ɔyɛfono ano no nyinaa anamu. Enti Lewifo no ayɛ me dia. Na makan nyinaa ayɛ me dia. Da me bobɔ Misrim asase so makan nyinaa no. Me yɛ Israel mu makan nyinaa kronkron me fae. Efri onipa so kosi efie boa so. Oye me dia, me ni Awurade. Na Awurade kasa kyerɛ Mose Sinai srɛ so sɛ, kan Lewi ma no sɛdeɛ wɔn mpanin fie ne wɔn musuateɛ. Mmarima a wɔde bosome ne akyire no nyinaa kan wɔn. Na Mose nam Awurade asɛm no so kan wɔn sɛdeɛ ɔhyɛɛ no no. Na yenom ne Lewi ma sɛdeɛ wɔn din teɛ, Gerson ne Kehat ne Merari. Na yenom ne Gerson madin sɛdeɛ wɔn musuakuo teɛ, Libni ne Simei. Na Kehat ma sɛdeɛ wɔn musua teɛ, ne Amram ne Isaha, Hebron ne Usiel. Na Merari ma sɛdeɛ wɔn musua teɛ ne Mali ne Musi. Yenom ne Lewi musua no sɛdeɛ wɔn panin fie teɛ, Gerson deɛ ne Libni abusua ne Simei abusua. Yenom ne Gersonfo musua no. Wɔn mu wɔn a wɔkan wɔn no, mmarima a wɔdi bosome ne akyire no nyinaa. Wɔn a wɔkan wɔn no yɛ 7,500. Gersonfo musua yi tenabea no akyi na wɔkyere nsraban wɔ atɔe fam. Na Gersonfo agya fie bapɔmma ne Lael ba Eliasaf. Na Gerson ma ahyiaeɛ ntomadan no ho som ne tenabea no ne ntomadan no. Ne nkatasoɔ ne ahyiaeɛ ntomadan no ano nkataano no. Ne adi hɔ no ho ntwamutam no. Ne adi hɔ a etwa tenabea no ne afɔrebukyia no ho hyia no ano nkataano ne ne tampehoma. Ɛho adwuma nyinaa fam. Na Kehat deɛ ne Amramfoɔ abusua ne Isahafoɔ abusua ne Hebronfoɔ abusua ne Usielfoɔ abusua. Yenom ne Kehatfoɔ musua no. Mmarima a wadi bosome ne akyire no nyinaa dodoɔ yɛ 8,000 ne 600 a wokura kronkron bea so hwɛ no mu. Kehat mma no musua nkyere nsraban tenabea no nkyɛn anafoɔ fam. Na Kehatfoɔ musua no agya fie papɔmma ne Usiel ba Elisafan. Na deɛ wɔnhwɛ ne adaka no ne ɛpono no ne kanea dua no ne afɔrebukyia no ne kronkron bea hɔ nneɛma nyinaa a wɔde som no ne ntwamutam no ne ɛho adwuma nyinaa. Na Lewi mma mu panin ne ɔsɔfo Aaron ba Eliasa. Wɔne wɔn a wokura kronkron bea so hwɛ mu no so panin. Merari deɛ ne Mari abusua ne Musi abusua. Yenom ne Merari musua no. Na wɔn a wɔkan wɔn no, mmarima a wadi bosome ne akyire no nyinaa dodoɔ yɛ 6,200. Na Merari musua no agya fie bapɔmma ne Abihail ba Suriel. Tenabea no nkyɛn na wɔnkyere wɔn nsraban atifi fam. Na Merari ma hwɛ adwuma ne tenabea no ntaaboɔ ne ne mmiamu ne n'adum ne ne nyinasoɔ ne ɛho nneɛma nyinaa ne ɛho adwuma nyinaa. Ne adi hɔ no ho adum a ehyia ho no ne ne nyinasoɔ ne ɛho mpɛɛwa ne ɛho ntampehoma. Na wɔn a wɔnkyere nsraban tenabea no anim fam
ahyiaeɛ ntomadan no anim apueyɛ no ne Mose ne Aaron ne ne mmabarima a wokura kronkronbea so hwɛ mu ma Israelfoɔ no na ɔhɔho a ɔtwepini no wonku no Lewifoɔ a wɔkan wɔn a Mose ne Aaron nam Awurade asɛm so kan wɔn sɛdeɛ wɔn musua teɛ no mmarima a wadi bosome ne akyire no nyinaa yɛ 22,000 na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ kan Israelfoɔ no mu makan mmarima a wadi bosome ne akyire nyinaa na bu wɔn din dodoɔ ano na fa Lewifoɔ no ma me ne Awurade fa wɔn si Israelfoɔ mu makan nyinaa anan mu ne Lewifoɔ efieboa si Israelfoɔ no efieboa makan nyinaa anan mu na Mose kan Israelfoɔ mu makan nyinaa sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no no na makan mmarima a wadi bosome ne akyire no nyinaa din dodoɔ sɛdeɛ wɔn a wɔkan no teɛ no ano si 22,273. Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ fa Lewifoɔ si Israelfoɔ mu makan nyinaa anan mu ne Lewifoɔ efieboa si wɔn efieboa anan mu na Lewifoɔ no nyɛ me dea me ne Awurade na Israelfoɔ makan mu nipa 273 a wɔboro Lewifoɔ soɔ no agyede adie ti obiara dwetɛbena num sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena tie n'akyeɛ Gira 20 nyɛ dwetɛbena biako na fa dwetɛ a ɛyɛ wɔn a wɔboro wɔn soɔ no agyedeɛ no ma Aaron ne ne ma na Mose gyegye dwetɛ no wɔn a wɔboro wɔn a Lewifoɔ gyee wɔn no soɔ hɔ Israelfoɔ makan hɔ na ɔgyegye dwetɛ no 365 sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena teɛ na Mose nam Awurade asɛm so de wɔn a wɔagye wɔn no tiri dwetɛ no maa Aaron ne ne mma sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no